Ebusia too much GHS enie me ma hwefo ne adofo nyina akwaba me samwa hyehye biem e de mobile afidikese yi eso wadaroma obaso na wami subscribe button no e de amame notification bell no bo homodi bia se wode wonsa ebesi so ebisa brana ye de video foforo betom no wone de di kan a wonsa ebekebe na wonsa kanso aya na waye madom na wa share e de ama afoforo wage nche no so de behia pa ewo enkoma amede eba besomo ntene de no obo kwan so aya na wode afa comment section hono maba na makenkan ni nyina ede amamo ebusia ekona wotwemienu anesa ne nya ne ntiye se wode wani ekire asante mantemu krodua kumase bro no aye frɛ no adum eya ade a abaye bia wonya 26 years anedi edi Victoria Dapado do na efrɛ ne maadwoa ne boyfriend na oye police ni aye frɛ no eye ametwumesi edi nawu sesebra me no kasai ametwumesi ewo prosifo akache a yede ne kogina court egusua eye mu nhwehwemu na so abusua yenya nka maadwa ho asem nwiye yenya mpe ne ho pomasi bre no arewo sem foforo asaba beto too much ye pono so a ewu hia se yede mu enchiremu ebesomo ekwakoya ade bia adoso ewo ye mai Ghana mu papa paye titru emema wo mu eku wo mo yerenom ne nyina ne se wo mo yerenom se wo mo enwa wo mu ebiem sa arewo sem we bia asi ewo nungwa eno ewo enkran mantem ha enhwehwemu ne amane bono ekire se abaya yenya ne din wonya 25 years ne din Eddie Eunice na arewo sem ne chem se ni kuna wone no etie no abrante yi esori a se wodi abaya enfumpa enie wo bu na nopa wo bu na wia wo bu na nwumre wo bu abaya ya ma afono abaya Eunice no se debi baby adri de do no afon tegare enti wontumi entena wade na asibiem enti obu ni ketemu ebo mode asesa ne niema ekotena ebusuafie se wo paso ndie kakra emse ebro no adoso na wasa abro ni kundi abro ni emfie bebre ni a wo mo eware ya Eunice ye na adwe se Ghana ha ye wo mra wo ha pa enti wontena se wo bo modia e di asam no ekodan domestic violence and victim support unit ye fremo eye dopsu o de kodan wo mo so mo hwe na wo mo ka asam ni bi emfama no no e na dopsu fo e ma abaya Eunice krata se wo kunu ya wo se wo bru fa koma no na wo mtimi mra yenim na de wo ho bia no ye ni abusua nkanim se dopsu fo e wo ho se social issues no omu ebesiesie enti eraba Eunice e bo modern ko fie ho se wo de krata no ekwa koma ni kunu na wa che ne se dopsufuo hia no enti aye a wo mra ebra wodu fie ho no ma na abrante ne se wo kura me pe odada na wode otam brantan ene ahede ahemre woni abaye di so ontokwam no abusua amane boni arewo sem no ekire se bra me ne wo kasai abaya Eunice no wati nananom ewo ense do a akwakoye asefem sem pa ene arewo sem na sa arewo sem yi eja wo wo Eunice eye Ebeneza wonu na de sa arewo sem we eto ensentrofo anim anu ntimi nkasa bi no man no eja mamu anu obi ede edi this lady with my so man say we dey ye katasumu aso we dey yes obi na say me makunta eni mi ya ba ni ana okunu mo mu nya ye ehu ye we ne so obi na e ka say enye me ana say ndi sa ban say we dey on sorry nyina na on ka seb no be bia no kreda no ye mratie no obi famla no ye metima ka kira ba ne ka eto e ba jo e here wo fe nyongba ni timo wo tun wo me wo bi agbe ni the can separation about you kodi no ne fiti e na nya sa sika fe na kan ka wo sofo ye wo tun wo mi na ka fe no ko ya memo he ne mo la yo mi me le nye mi enu ete wole no ni ba yese mi nsofo wala teshe domoshi no ni sani wo sofo no papa sabuafo ya every party safe efeye sanene mi hu mi ji o chame ni ndomogbona ne no mi hu no ni sani ma feye mi so sofo ekuma na bu ha agbe ni ngbe na be fata ni no ni water mi ne eba mi na kan ndomoshi mi ji o chame ni ndomoshi ife engagement mi yo chame no one listen ni efe bile kokura ni mi yaso mo ba chobi ani ba no sofo e ko no brand no na chukeba ke wekume ni abakpa fa ni gbe kan aya ninka da bia meya osofo ya meya
Koni gbeka hinshi, koni gbeka etwe ajo emi a she hefio. Si boni ka fe kan bakpa fa keke gbeka ete. Keke e ayile, keke eba, keke ya fole, keke ya jile, keke eba. Na ne nche mu ne ekire se abranti anasa na ase wo be me etimi to ne baba ne befie be bu units no ewo abusua anim amasa arabusem wesi na bra abranti ne di se nyamra asem ne wieye eku units ne wieye no wo ye na adwe se woti don wo dwane na esu ne ti ankwankwa ye ade hye won potem wo metire nungwa potem wo eso ne mu bro ne yie pa se prosi fa me pie su kura nka abranti eti na nanom ewo ensie do eno mo bo homode ada abranti ma prosi fo asese ebre no prosi fo eye mu hwehwemu na so re beneza kire se wono de atentene ne o eno wo hwehwe ede ama ne ba yenis no ehwe ne ye ade a yakayeka dia abranti yi ede ne ba na fam ne edo so dodo se wode age ne kra afri ne 70 wo sra Ghana Police Service Attorney General say ebre so wo moma eye justice intervene na mo wesa atentene abekode ama ababa wa unisi ebusia wei eyade a adoso ewa amaga na dodo adoso dodo emema ne manti ase se woni oba ate na se wodi oba ne fate bia bi mu na edru bre bi oba ne se wompe obie ma enye wo na abo no ese wo jane maneko enani ejakro mo wo abofra no ahwa abofra na tete na me na dum pempensuo bi o fitinkura brem ubanyinsa abofra bosome nkono emu haw emu abenedie emu atenteye enimu hospital ko emu fie ne mu ntasotie na se oba ta be wo ne batete mawure mu ahwe ne ba na dum pempensuo bi na sa abrantie obefa ne tena afie baako emfie mienu mfie miensa wo sabaya na chiti ena abaya ne so wompebe ena ka mabo na nani eja ka wo mabo ne komonye ne dai wo mukura sabro mo anya bofra na nto anwo sabro no manku abofra no ebi mpa abofra ne si so aso brachie odi abrantie bi achi enani eja ka wo mfi na wodi abrante na chabu sana abrante na nyem no abaya ne bono homodia ye kakra wo wie so de gina na so no ya na adwin se wo ko school na wo ja abrante life de amane pay hey abrante mini a de kum wase ane mahwe no ena menti ase ena wagimi sika di ena mabre ne ho ena me ne tran ya che ena me do akodim ena nka menya ne dai ense hunu se ya obehu tipa no waku abaya no eya ade a ekoso na ye besre ema no de bia asama akwa meka ne se wo yo ba abo ho so pe bibi ye emfa wura nyina enhye be mamu emfa wo nyina ento be ma so ema ne nye se be ma ena ekobre ede abrawo ekobasa na wo gya na ani bre bebem obehu se waye investment se woni akoma enim nyamesuro enim nyansa eni adwene da ne tirima sister obedi wawu obeye obone obeshata wo dream obetwa wo nkwana so ede amawo enti oba bia wo tie mesesebra e wo tuma GH so ensagu nsayem kotodwegu fom yesre yenua ma no se brewe omumma omho so kakra na be ma ne de won or the best support o if the bible kra me ate asese ye mema se so boafo ye boa wo mu nya se ye kokye sa hye demre fam akwa se na be ma na bra tempenten kwa obi wo ho so a mema no mu due bo oye mezi ni pa wase wokohwe abaye okolegon bra obeja o because legon na work on okohu mema akase o okohu omom ho sika obehu se wonya ne level enti yenkati ye quote according to our size woni oba ne to hwe ne ni ye bi ni ade a wo so oba ne pewa jani mane nkọ wo se be ma ne pewa sister dwanne na je okra nkwa ena me do no ena me ne tena ya che ena na wo ne mi ada ena no munyina na mahia na mwada na mafirie oba firi be ma firi ye obi age ne 3 point enti abuche mama ye ni na ho na kunkum na doso na nipa bi ante asese ototrobo nso nyankopon a obo onipa ne kura no wo se won pod boy ni wuo na embom na dwen sacha na wo hwehwe na se awrade mpo a wo boy ye ehwo me nkon ho magu ye mu no wo se one per the boy and phone ni wodia how much more you common human being how dare you so obajini pa crefree in some all in the name of relationship all in the name of ompemibium all in the name of babone hoka is getting out of hand na ye besre attorney general na ya sre judicial service ne say and some be say be dan court ya sre any Ghana police service say and you should more sefata no
omunye nsiase na de wasa asotwe no ne ewadi ewu no yentwe naso na yenya ese brebia ewudie bema na ne kataso muamu aso ne agya ne pabofo no na da so ne nam system mebusua areho na asefim tie nyina yenhye nsem wenso ne enfanya futuo emfa mo yentoma na kunkum na do so do abaya 25 years onu ba bia da so esa aware nti aware boni nti yakuna to atwene na abusade awerɛho ne se enne wo konsɔre ma preach ya koso ena bible so ochi aware guwo ena nse aware ntie ne yeku oba ne kora ne wote ho ye hye be ma na konfa ne wote ho asofo no bebre yiri no mo tete wo mo asofo no mi bebre adane abaifo si wo mo so asofo yiri no bebre egu omo yiri no mo gu omo asɔre asofo no bebre yiri no mo hye omo konfo wo demo mema ni bebre na ehunu amane na so yese Bible si me nya aware enti no wo behu atim keja na wawu wo kwa abusua so de omo de na mo nkyɛn na nkura ni ntime nko na nkura ni ntime nko na wahwere wo de hye abusua wo te relationship be ho na abusive dwane na je wo kra nkwa na aware any heaven adan na ye kum nipa all in the name of our dear sir all in the name of mpratwe all in the name of my body hoka ebuse eyado so nipa nyankuko nipa ye nipa nyankopa ahome nkwa home yegu ne mu etimi ntira so all in the name of our dear kunkum crofo sa ebuse ahomete aha too much enti wada roma bomode asa obe subscribe to channel no na wa share videos no e de ama afoforo so na enkomo a ekoso idi adoso dodo ye nyan to adwene ne empesa ensem we bi ho pamasibre na afia se wa enemedi makramo